Yapan papini su Sompa die Ema kefiapa Wakropon yankopon no ede enede due so amayembio yaw ene yada ebobo so me ne de toso dadu ena nwotwe enenne anopai ensem a yensentrofo wo mo anya adaje anante ho na wo mo atase ne sebesepa ene konima haban no wo mo de nyina beto semufo anim wono nso anye ho akwadworo wasem anopai edi eni hwe eba ne sa na watumirika ba Facebook ho so de tesi so na yanko SOMPA 106.5 FM Accra. Ensem ni nyina obenye bia hwe nya bia sa kenkan aka ho wo www.sompaonline.com. We ya ye kan no se YouTube dia abusua ma remfi se SOMPA FM live. Adamfopa radio France Abrichimamu Paris Montenso ye live wo ho. Ayiko 100.9 wa Santimamu. Ye headquarters SOMPA 93.1. Eno eye hwada braka baby Asompa TV ne 21st clinic wono efiri hope yenko bono na hinkro 98.9 Sompa sunwa na alaji be kwa na abro sanom na 90.7 wono mo wapoye fom nkransan so age ato de apete ewura kwa mbo ata adwuma wura ene ne dom 106.1 FM eye Sompa techima bron champion de du akwa eno nso ene nnammu ewo afa ho nyina sada ene yakwa atema ntamu a SOMPA takwa 101.1 takura de SOMPA no 103.3 wono mo wa henkro me kire do mama mu nyina wono mo fabia na SOMPA 101.3 FM anopai samua na nakojojesi company limited waso asene abobombere tinti kase ne ye ne dia na endpoint homeopathy clinic ka ho na no pakuro ya yasa twabia no nom ena for tuwom enti na for tremfa and Twisco energy food drink 2074 ena SOMPA obi base ye de bre wo no de di mo akotene ya beti bi ne se Asante ma ayeyo no ene edasoa ejina mu dindindindin ya ye kase Asante Regional Coordinating Council no wo mu de nkrata bia ba ensemben ene wom enkwansia ahodo a ekoso ewo yakwan ahodo so no aba na adwene ho na government accountability series ase Minister for Road Transport wakasa ede afa ho ena ejumekuo no panyini pa wodano en wodi arehemu nsam akọ ede ama adwumayefo se wombehye na womo welfare no yetimi ahyehye nieme yie menteme ho ase ya asi won kwantane na afa no assembly ne se ama sikato anka ese wono monsaka no akofom Yebeko emfifi mantemu na ewutu ohine baako ya wo honom en wode atu dwase hu behia se omanfo e wonpotemu nyina beka mo ho abom se de beye mpuntu ebetimi aba ho enhyira ne de waje adie ne yabo na asu bo ase etu akọ akototo ama nipa bi kura afa ho atinananom wonse do ewo bi ma so ye de honsam ba anopai triple A man eja pia APAM DADAA benimenu aba Adwoa Asare Afei ensemno enchiremu ankasa enie Asante Regional Coordinating Council ena womode ensemtwofo nkratasie bi apieja ensemu a womo ekanyina no efanhyehya hodo omudi gu akwemo ya manhia ahemfie ene kyese Asante hema na nakonedu ya dom na yiye no enye asemkuma kra ne mpomponso no ene ena ejina na enkrate ya womode abai womo ebokokose de be ya bambo ho nsem ene hyehye ya omudi gu akwemo
mu nyina omanfo betimi ahye no omadi so na fei enkofa wo haw biara emma na wo mu di kan yese adwumayefo dodo no a enyade a wo betimi apia bonten anase wo betimi akwakodi wo mu dwuma se de wo mo ye no nanso enwumakuo no bi wo ho no mu ase aban adwumayefo a wo mo no ye fra wo mu essential services any security fo ne wo mo keka sa services ne hu nyina no wo mo de enyade se sa hyehye no ebi ebra wo mo enti na se wo mo de nkrata eba ebetimi ada edi ekwan a sankrofo ebefa so aye wo madwuma enkonkofa wo haw bia emra eyeyo no ehu enti de di kan wo mo se essential services fo no se bia doctor fo a nurse fo mo ye adwuma o pharmacist ne keka hu no nyina no me pa so wo kwa adwuma hye wo uniform ai so uniform so we nurse ni a washe o green kama we pharmacist a washe watade de o jacket white no na wodi aguso na afa we police ni we osra ni wonso washe o uniform kama na bibia timi akonkan na wo pia bonten a yehunu se wo no we essential service worker enti se bia mra bi wo ho no mo enya ade a wo no eba bewe o enye no nko a afa ahia wodo ya sankrofo edidi dwuma nyina no wo mo se wo besra da se wo munyusu aban ahyen enti branded government vehicles no wo adaroma wo kwa na wo ma yusu say be official duty bi na ban assign wo se kodi dwuma bi a wo mo besra da se munyusu official vehicles no na entimi emua afei bambofo enhyehyɛ ya wo mo de egu akwan mu nyina no wo mo say wo mo hwɛ so o manfo enye movement basa wo behwɛ bia ya sheda ahye ho sa ahaye nkoho ahaye maho no omanfo nyina behwe na wo mu ediso enti enkrata yi onunyamfo Dr. Franka Mwakohene ya okwa santemantemu a wono na yesoafo a woda no wono ena nensa ehye sa enkrata yi asese entimi emmoa na omanfo enisa ahyehyɛ no so ene ye fira santemamu a yeda so aginem ewa aban mu na soafo a wo hwɛ akwantempa ho nsam so ene ka akobadie ho nsam so ena akasai yewura Joseph Bukari Nipe na soafo yi government accountability series ase na nura wogina paso na wodi nkomo bekyese no kwasem ni enhyehyɛ bi da apono so a aban no adwene ho se de beyo na enkwanhia hodo esisi wo ya akwan so no eso betimi atese yentimi ntu ase mpo a ne nyina yese afi yenya nkonuru baabi afi na ye wo bosome nkunu mu no akra maako apem ahennum ne nan ena wo mo afa nkwanhia ho ti nananam wonse do asesei wo mo nka ate asefo ho na enam saye so ama won ma so ye na ye nhyehyɛ se Road Traffic Act no won beye ensakramu amendment sa 2004 Act 683 no won beye mo ensesemu titu any regulation 2012 LI 2180 no na womo de akwa akoto badwafie ama mrase badwafie nso womo abobo ho eba ne sa ebema emre wo akwan so no esudie na wono ebehwe so ama esudie na ye adwuma no etimi agina ye eba ne sa wono etwi moto fidie tetafo trasakre ene kai ne wono enam kwa ho nyina no obia behu ne fa de yeso oyo na sansemi sabre na yense ntwerofo titu na no ponchicheku na wogina honti wodibi maye. All transport, whether by air, sea, rail, ultimately ends with the means of road transport. However, the sector faces challenges like congestion and inefficiencies. Current efforts aim to enhance safety and efficiency are: 1. Regularization of motorcycles and tricycles for fare-paying passengers. Motorcycles and tricycles, commonly known as Okada, are vital for transportation system. However, current regulation bans their use, creating enforcement and safety challenges. To establish a robust regulatory framework, the ministry has begun processes to amend the Road Traffic Act 2004, Act 683, and the Road Traffic Regulations 2012, LI 2180. Ene asoafo a wo hwe akobadie ho nsam so yewura Bukari Nipe ene kasa ye aban akontabo ni di so government accountability series ase ena wode sanse metudwa
Opinion power the National Identification Authority NIA Jumakuo no ano wisdom yayira koku deku opinion ene de arehyemun nsɛm akɔma adwumayefo ye adwuma NIA ho sɛ wɔn bɛhwɛ na wɔn welfare ho nhyehyɛ no wɔn atimi ama no ayɛ ade ɛbɛda wɔn akoma so na wɔn ayɛ nhyehyɛ ne ntotoe betimi abo adwumayefo no wɔn asetena mu nsɛm wabra wɔn nsɛmtwɛfo atwetwe nkɔmɔ no wɔde to dwasɛ management a ɛda NIA Jumakuo no ano nansɛ mu ntam kora no adwumayefo no ti wɔn ho gumontin so ɛyɛ yɛkyerɛ yɛ ansɛm anu wɔn kenyina ne sɛ ɔha mu kyikyɛmu aduro no 20% operational allowance bia ɛsɛ sɛ yɛde ma wɔn no wɔn nsa enyan kanye wɔno wɔbaayɛ sɛ panyiripa wɔda adwumakuo no ano no mpanyifo timi atena se ayɛ nhyehyɛ ama saa allowance no wɔn adane ɛdi ama adwumayefo no na wɔse yɛ kɔ anim no nneɛma ahodoɔ bebree no a ɛnegu apono so a wɔn bɛdane ne sɛsi adeɛ woyɛ odwumayeni ɛwɔ NIA nneɛma pa yɛ a wɔbɛte no ɛnyɛ asɛm kuma kra na ne nsɛm no ɛnka yɛ mu no ɛn wɔde ato dwa yɛ a wɔkyerɛ sɛ adeɛ baako a ɛda na kuma so ne sɛ wɔbɛyɛ adwuma no wɔbɛfiri NIA hɔ no na adwumakuo no atimi akɔmpɔmpɔnsoɔ bi a ɔmanfoɔ dwene ho kora wɔn bɛka sɛ yiw aban no abɔ adwuma paa wɔse ɛnkyɛ wɔn bɛ migrate adwumayɛfoɔ no ɛde akɔ salary structure foforɔ so na atimi aboa wɔn asetena mu nsɛm yɛntie workers welfare one thing that makoma so to kaya nansi amuko demonstration about their 20% operational allowance. Lucky we were able to fight it and they've given it to them. One thing that we are working on, we are under government subvention still. Now my priority is before semi free NI, NI should be on its own. Now it was generating a lot of income. I was a Eni ayekotie ye Chief Executive Officer Emma National Identification Authority NIA Adwumakuo no Ora Wisdom Yayira Kokudeku. Eni yefiri yewura Yayira Kokudeku de so a ma yenkɔ nkwanta afa hɔ abankra chepani ɔwɔ nkwanta South yewura Joseph Ntwiawa ɛna ɛkasai sɛ asɛm bi ba na saa asɛm no eni kwan sɛ yɛtenatena se ne yɛ na awa atu de nti a wɔka saa ne sɛ ɛna nkwanta South Assembly ya na ano yi yɛhyɛ afie ase na wɔn mu bu nkonta wɔn mu susu sɛ nka anya hwee afe no nkɔ na wie yɛ ne wɔn mu bu nkonta wɔ assembly hɔ yɛgyegye gisikatoɔ afiri mantan no mu yɛ wɔn mo kurotan no mu a nka wɔn mo nya koraa empema henum adu no mu de ɛsɛ wɔn mo nsaka nanso ɛna menteme ho ase a asi wɔ hɔ ya nam so ama adwumayɛfoɔ bi koraa tete fie nti wɔn mo boaboa no na wɔnkɔbu nkonta empema hasa ɛna wɔn mo nya ɛna wɔse no ama sesei wɔn mo nhu bɔtɔ ano mpo na kampɛsɛ wɔn mo de kora wahyɛ ɛwɔ mpuntu afam yewura Joseph Ntwiawa MC Nkwanta South. Well, I would say the whole staff close to 200 plus. I got information from the national security that someone has been shot on his way from farm, and it's like it has become something that it's like being a target shooting. They don't now come out like before because of the security measures we're putting in place. So that is what happened yesterday. So as I indicated to the committee, we discussed with the regional minister, the regional security council. Immediately from here, we are going to have another strategy where we are going to see to it and see how we can apprehend those people, we can get them arrested and then face the law. As for work and then revenue mobilization, Nkwanta is struggling, I will not lie to you, because people are fleeing and work is not going on. Eni a woti ye abankra chepania wɔwɔ Nkwanta South yewura Joseph Ntwiawa sɛ wankasa tiri ho a yeyiwa yibɔne ɛna wɔwɔ kasa sɛ wɔn mo sikatoɔ revenue akɔfɔ mpa menteme ho asene ntira wɔn nsɛm foforɔ emu no ɔkropɔn emakan hene ɛwɔ Awutu State ɛyɛ nan kwashi pobi ya wɔtɔ so mieno wɔde ɔfrɛ akwa amomanfo a ɛwɔ Awutu asase no so ya nananom ahemfo so ɛka ho sɛ wɔn nkom ho momoe said ye beya empuntu won betimi agi bie na won de aba mpotem ho na opanyini ede ne nsemo etu dwa no wo se wo ba Awutu ani nkro ahodo ye atwa won ho ahia empuntu edi mpuntu dodo no ankoso e wo ho sanse e ho no ene enye langard asemo a na
eye asase ho mansotwe na eye abusua bi menteme ho ase a wo mo etwe saa ne mani nyina ka ho bi ama empuntu ato ape ewo empotem ho na wabra wo mo ehye na wo mo adano adie se wo panyini pa no na opanyini de ensemi etu dwase esese differences bia wantwi ene niema bia enhye dan koye wo nipa mienu miensa abusua bi entem no ebre wieduru se wo mo de nyina egu wo machi na wo mo pre enkabom ene empuntu ebampotem ho eni hwa say asubie emba ni dikai na nananom so na one omomba ewo ho enti no empepi no esi ohira ohin yumedia eda weni kese se wo be pre na wabusua eni oman na wo so otimo no mpuntu ebe koso Jesi wo hin na se wan presa de na me se wo hin a jesi wo na etosin kakra enti no se enkabom entumia amba enfa empuntu emba aban ebeye empuntu bia ewo kuro bia mu a ohwe se kura asube ewo ho kura asube emba no pempi no na emu odi empuntu ebeba no so we mu kura po ye ko a contractor be kwa akoye djuma kura po ebia onya asube Okropon emakai hene ewo awutu state 9 kwashi pobi ya wotosu mienu ena yete ne nkenu achi ehimfu bi a wom so ebe adwumadie no ase e de ofre koma wom nsam wo bie ne investors ahodo se wom mra awutu nsase ne so na wom mabua mpuntu nyuma awutu breku mai ye hia mpuntu e say ye won sase a ye frɛ mpuntu abaso ba ye from mumma nti ahon ye kra afede ya nti obi bi opese oba invest ewo awutu breku we are ready ye bibi opa bi ai be ma no here companies akese investors come and invest in our lands. We are ready to support you guys to come and help us nti okropono okro otra emakai na manka ba shokrupo nche na okurande sol osanyesa for hene yeswa no akomasi kwasiada isande yemi na nani ye nti na dodi pejano okrupondi bia no division position nti divisional position nti krupono ono wantra pakem wei aye ehumfu bi ewo awutu na yete wo monkan ene ansana yebeda ye hokra ba no yenkwa kwapra wa asante mantamu na timamufu ewo ho na ebo MC ya wo so ame esanse ehye so ame ase no abo franco usu ansa wo mo bo na ba so se small boy danger wa ye adwuma pa sabio de edikanfo kura ntimi anyo esanse ya sabia na atete awie na wode ne nsa aba beka ayama asini na dem se de timamufu ewo ho won benya apomuden papa na honorable Elvis Nyantachi yebone mra ne yes madam honorable abaso se de wayo no abri bia wo beka ama mansan ate yam ye nyagi nyina na se hospital yes we bet 4 years ni 20 years na account de wa wura ya do no me bona mane yes madam enkasa koda na me mahu di kwa bia aso ye be ye ho aduma wono akofa prison for free ohima manfuru ene so me municipal afo a ye de dom ekọ ye aduma ho no ma ene hu de hospital ne hu na ya okra badi wonsem enti aduma ne de ablante kin solomon engineer de yes yankopon ma na nkwane ahode na aduma de wa start ya ye boni din omfa nko wie pa dia me nyagi nyina se kopra so benya na hospital ya ye be operate no ho no ama kopra fa ntoma fra na se swame afa ntoma pa afra ewo swami municipal nti ablante ne de yesre nyame se wo ma na nkwane ahode ene ye koduro ho na adwene de ne trimu no ese mpanimfo de honorable Elvis Nyantachi yes madam no wono na ebo yewura franco usu ansa swami MC abaso anopa adwuma bi a wo ye no abusua ya adwene biribi se baabi ade utiri beto amo asomadwo na no nso na sase nyina enne wieye no na Kwadwoje si company limited na boboa no eneda anopai wo de adanse ho ne mapa no esomo enti anya wonwa se Central Steel fo
ene na adwuma so nti won mo bo na ba so say outstanding services na che say wo ye adwuma e wo man no kura de kwa abonten na adwuma penti no friend 0204355040 babia wo bia na de ohia wa dansi ho no yemfa entoa wo anopai say unya nonom dudu tete hodie ni bidia ene na abefo kwan so no ye kanfo 2074 T74 ene dia mawo tete hodudo no na wo modada so state of the art technology abefo afam na efini keka ebie ni wo mo sili ne ya package ne kama anopai yade bia wo so no bi na ye meal booster na mom unya ni mfinhia dumienu o ma akoda nofo anase wafo afura enye mmawo FD agye atom se eye eno achi no onom wie wonu mutoso a na wapepromasi dofo wo mo twi school no bia nonom eno na na foto wo ma be mo ahoden am wa ye adwuma da mu no nyina wo mre ho abra wo nwie nwumre nso no na wapomoden da so ejina brane ba bia to ade bia ebi wo ho sachet na ketwa de 2 cedis pe wo betimi anya konkomo nso ama enema sesa na ndem se adechie ba aye ba obi ba se no ye de bre wo dome market God first coast to enim ho no multiple quest kan ye ho ne ye ba de wo se men kan kire wo se wo mo de ndade ene enhwehwe edi si brese so ana sentai aso ntiabusua usi fie na behia bogra proof nom ehwehwe ne tinted glasses ana se doors apapa no a na wahu multiple quest for wo mo kan ho ena de chen de sompa obi bas ne brewo ye dwumadi a fie da ebe na wotwe mekire wokyena na wotwe ye de ba do midwom no ye hya ase anopa nonum akosi se nonso bebo obetumi aba ho wo ho dodo kura bra 21st clinic wo mo kan ho ye behwehwe wapomuden mo hu yade a ewia wo ya wonhunu ye eno achi beverages wono nso de nanom de no ekan ho na bo hu se ye sifita na ye de ba eye wono mo a ye from Leicester Company Limited wo ye ya toothpaste ne toothbrush no wo mo kan ho ne ye ba nti wo mo ne di eni mo kan ekuta ya sene anopa nso okuta ye mu bio na ye toa wo e wakase enum ye na ye hutia wamre abusua ye ba ye de aka ekire ebe mawo na efe obi ma so wono mo nkonko bo asu a etu akwa kasa de ne de bae 10 homeopathy clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate die. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebechro. For endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem Evra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra aden enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoyi atu. Na fa na moko
Yekoye train your garden. Na me pray Mama, javelin. Oh, sir. Na plate no swear. Mama, enye plate eye discus. Yeah, training every say best inkunim difo. Mo asem winim say, ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Say ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E po inkunim difo. Sisemwa. Mama, yeah dase. Me mo fire pom with you hear me. Swissco, power your dreams. FDA aji ejedi in kratso yatu. Tontonte. Yen no sane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esi na nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no sa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho den. Tonti na 74 yin so ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi ejedi nkratwe yi atom. TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa yedamwase se mwatwen yame adane ye ho aba yetoa ensem no so na ye kwa homa no so tewba wa beidu ye nsentwereni ya woto nkra edemane yen efra santimantem wa homa no so sade munim no asante hema ne doti yi no ene de ne mpompo so ne pa enya asem kuma ne mahudo bebre no na ekoso na no pei ye kone akwa akogye mfoni kakra bawa etwamfoni kakra de amaye sede anopei kumase etie hyehyɛ ahodo ampanifo de agu akwemu sede be ya eyeyo no bibia betumi akoye bawa wotime nka maachi mejesu no mini aba memejidi se wo da yiye ya no ama one so kakra de amame me da yiye na meka se wonne no so ewo akiri kakra mentini ewo kaniye nanso ni nyina mu no ne wo pesa wo kira ne se me da yi ada yi pa me da se na anopei sen na asante hima na yeyo no anopei sen na empotem honom etie enne bibisronku bi wo honom ya wo mo ebeye esese wo manfo ehye ne nso ana ni aba sene wa wadi ka no na nyumbre ematiefo se ena eyi no ankasa santen ma dotie no ne mpompo so no ne amamre ne amane yakwan so no ena menhia krata ba se enne de senkebe ya nkola nyina momu nkusgo mu ntutum afi so edwadi bia hodo stores emu bia mi ne store afi so ni kwan se obia etna bonten ma de sano ne sai so nti anopa no bremu ena me ba na ene ni chimpo temu ahodo be a stores ni edwa ho ebi na me de baaye no tumu se menka se asanteman esugo yewura nem ne hyehyɛ ode baaye ni mu meka se adibuo kwan so omu dibuo ama yewura pa isan se wo hwɛ stores ahodo a ɛwɔ kwan ho a ene edwa ahodo a ni nyina ya tum ni nyina ne se hyehyɛ no a yewura ede baaye no omasum omu nyina abɛkɔ na omakɔboa nenne ne da etwato a ye kokra asante hima ekikura ɛwɔ ban mu no adehye ne tinamufuo nyina bɛbɔ anan akomanhia na omakɔ akɔhwɛ na ahima na ni echi etwato kra nti sɛ ubisa me a ubegu asante mantia meka sɛ nhyehyɛ ya manhia de gu akwan mu no de bremu asante man edi so na anika sɛm ba akwan mu ne sɛ se wujina kwa nkora na ope esen edi akukuru mu a edin ye pa taxi ranks ni bi kura wo hokora no a
ene omo anya adwuma me nyina fa no hye amansia edi agu akwan mu na wonam kurom so a wo hwe bre ya sia bre ya ye kwa akobɔ no so nyanka wo be fa kwan ho no na nipa pempem na gyina ho no enye saa na tie ene dei nipa ketewa bi na hu omo street bi ho kora no hu se anoma ba se bi anoma ba gonam so enu nyina kan hye amansia di agu akwan mu yenim se na de akwan bi aso no Jubilee House nyina ni hye amansia chance ene na kana man pan John Dramani Mahama one chief of staff Omuina beba na omaba bejam ye abrewati akwa nti ye wa tweniemu a ye frikumu a ye be de ani ba kiremu e wo manhia sikasiem ni akwa akɔhwɛ sɛ ne ho nso hyehyɛ no esiti nti ubi sa me de asantemantemu edadinya ha ayi nunu pa wadama Bawa me na wase na ebusuafo yenkan mo se oba ye Facebook page no so e wo SOMPA 106.5 FM Accra wo ba obehunu se videos a etwaguo no ye no kore pa anopai stores ni nyina ya tutum ya uhun se odasani bi kurapo enam ho nso afa na ade achen eti premto breka se ebo no emu no ye besan akwasante mantem ho na afa details bia nso a esese ye hunu no na ye de atoa so e de amamo pepepe nti mani boni bawa beidu na nsɛm a wɔde efiri asante mantemu ɛbaaye ɛne no tew yɛnkodɔma ahinkro na Tuesday market adwedifo a ɛwɔ hɔ nom ɛne wɔn de adesrɛdeɛ to mpanimfo anim sɛ nisane nneɛma sifa ɛkɔ no ano ɔdin ye paa na we no de minhu ɛmoa a mpanimfo no betumi ayɛ ɛde aboa wɔn sanse wɔn se nanse mu nsuo ntɔ ɛwɔ dɔma hɔ na nsuo no a ɛntɔ nintino ama enuane mfudie ne adeɛ no entimi ɛnyini ewon potem ho enti aduane ho asam de ne boa ye den papa no obeka se na adwadifo de mo no we na concern mo wo kwan ben so no se da bi na ade no akuafo no a wo modo no se no ban no anye ye be den wo mo adwadifo no so anya bi ato na wo ma ba beton e de mo manfo so a epe biedie wo mo nsam a wo mo de to yensentwefo animu ni Nano yakwa nsuo no ntɔ nti nan no bi ni hɔ se bi wɔ hɔ de a nkari ebetima yɛ yɛkɔ na nsuo tɔ de ebenya bi no nsuo no ntɔ nti enya nti ntimi mne ne bo ayɛ de nti nka na kɔ di bo afɔ no ne betɔkɔ na ɔmo so se fa na kɔfam nti no ɔmo ntimi mma mmetɔ ɔmo so tɔ ne he na ɔmo kɔ sesa ɔmo de ba yeska na yɛ ketewa nti enti adwadifo bi no mu ensɛm ɛwɔ dɔma ahinkro Tuesday market eno no ma memfa nko nije mamu na nije ne nso medo ko tilaberi ehɔ na awere hosem bi asie wɔno ma agye som na tom no wɔ mo kɔ sɛ wɔkɔ akɔbɔ asuo ɛde ahyɛ agye ɔba ne wɔn kronkron din mu no nipa aduonu mienu etu akɔ kasa wɔ mo ama onyina ti nananom wɔn se do na ɛno ɛna panin bi a wɔno deɛ na no bene mo pa na abiri bi a wɔkasa de matemamufo makoi zodi ɛde to hɔ akyɛ sɛ enye ne edikan ni o na anọ kura Nigeria asrafo be se edunnan bi kura wo mo nam terabari hwa ya hye wo mase na enu achi uyi enu firi hwa na wotwe etwa mu yi enu so betimi aka se enkronkuma mu a ewo saa bia ho nipa wo ha adonu nso wo mo nso tuwa no saa woti nananom wonse do na we wo mo mfa nhye ba bia saa akaidafo no ene jihadfo no na eye saa adwuma no na eba Burkina ene Mali ne mpapre so ho a wo mo hyehye ho pa nti won de besre se aban no ewo mu se wo de sra adom na edi ma no so de nanso aka ne kakra won keka no ho se de be na bambo embetumi ayere ewo mpotem ho ensem no na ebika we hu na no pai ya de to awo se sompa na kwadwogesi no nsia bre mu kase ebo afi ne waso wafidia ensem no bi ne se what say ye kwa asante mantem ne de ho ama ne bo ebremo efa asante hema na ye yo no saranso na NIA adwumakuo no penifo eda no se wo mo hyehye ne mase de be ya adwumayefo no wo mo asetena mu nsem betimi akonkan na ebi ka ho ene ye de ebesom mu medin de adwoa asare mene triple mai ejapi APAM DADAA ye kona fe ye de Ghana today abeto
special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wede na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de enti e friend local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abontine aduane edi yenye ne bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 024 63 59921 024 63 59921 and answer 059 479 7215 eye 059 479 7215 na wodem mama nka bebi kaka fa makoma mo hene ho nkyerɛw obo me ne mabusua ho ban me de no hwɛ me busua ti awon to aso so awon to aso so hwɛ mama nka nkyerɛw me de mama sere da ne da me de no kyerɛ papa de tiri kwasa be bia ye obi wo ho aba emeya hyase bio intibu ranom na mo kanfo mo saa oh Debbie Pepsodent 200 grams for no asem na ye ka yo eye kokoko Pepsodent kokoko promo no nie eye Pepsodent kese dada no a na ye de 25 grams aka ho jiwo de na ba wo busua ho ban na hye wo se wo de FDA age edwade nkrat wo yi Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha de obi anim sese ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema wo hu ni ye etu ase a na eye Endpoint Homeopathy Clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi ena adwuo na de efra ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwuo kidney problem prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244 867068 ena 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua 21st Clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st Clinic nkwa wo mu de bibiduro ene be san o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill roundabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni faso wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na se 21st Clinic still wo mo ye sciatica expert na